Asante se munhia. Sure. Mo asante se munhia. Sure. Wo ka so ye Asantehene ana wo ye boni biara. Sure. Ebi ye bi adan na mo de mo fere sem baye. Sure. Ebi ye de. Sure. Obi ntie adan ye de wo koye ana afa. Adan na wo adwuma na onua wo ye Asantehene wo ye ampase enwoma mu krata wo ofata so onya nanso wo mpese o de ma no esa so ndo ye Asantehene ntia. Sure. Nkase ko broni kase won qualify afama na so nim se de titie no abena no tipo wo ho ane na mpese o de ma. Sure. Na ye ni ani twetwe na nkoko. Sure. Ye ni ani twetwe na nkoko. Sure. Ye ni ani ni do. Sure. Ye nkoma ye ho. Sure. Ebi mo kuma ye ho. Sure. Ye ni ye nuru ye kuma ye ho. Sure. Ye ni dodo sakate ye nkoma ye ho. Sure. E de na beba se na ni ye mo ba cheche. Sure. Ni ba ba fam. Ti mo enei se mo ya ke ho apom ne se adwira Asantehene ho dia. Sure. Mo mi enkuya ho ye nye mane ye ye. Sure. Disi ye boy ho ne ye mane ye ya. Sure. Bien wo betumi atetie mo. Bien wo betumi ama se pa sa wo bebibi ne entimi ho.